Attention TV na wani egusu a wo hwe no dan dan nyina ensempa ebekoso ewo man pumpuni Ghana mu ene ede so mu se dan dan nyina obenso benya bi no watie bi boy biara wo hye ne ede beso mu se ne be ya anopa awie na nwumre obetumi ahwe enti wura YouTube channel na obetumi subscribe na fe wotumi ahye ama nkrofo so enya bi enti dan dan nyina subscribe na fe tumi share no bia so entumenya ensempa ekoso ewo man pumpuni Ghana emu medin ede Franco Aku Asante enenso ensem ekoso ewo Ghana Jebrani adaje abra bitwa me ho aba na afi yatumi akọ ensem no eso Asa dan dey na share Attention TV na Attention TV dey ebo share show se dan dey na yade nsempa besomo no yenjango yenjai ento nkyene yenjai muda dan dey na de somo se na ese na efata ofiefie mu ba biara wo no yade eyensempa ye asomo se na ese na efata anopa na ade chi sa na dan dey na won sempa yade somo ntino ese je adwa na afi koso ehwe ensempa yade ba besomo ene ena me dan nioma ebebere ena ekoso o man Ghana mu enti etwase yede som yahwefo na omo so etumi enya enema ekoso ewo man Ghana mu medin yade Franco Aku Asante na ne ensema ekoso ewo man Ghana mu no de edimu akoten baako ene eye nsuyiri a etumi ayiri kasoa ekwan so ama ahaw bebere etumi aba driver fo ne passenger fo ne empo omo te eyesa obrono eno eso na ensem no ene enema etwa egu eye nsuyiri ho de eyade a wotumu se eyade ha oman Ghana pa eba nsuyiri ho asem a esan se for the past years en wonu se nsuyiri eyade ha ye onipa biara na se won a wote Ghana bebere se wote ba bi ti se circle Utumi di one dance say ampa nsuyiri eyade ha oman Ghana from many years bebre na eti ono say nsu emuna pena from yemo makoma ebum ze bum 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 we say omo dwen kura hwe se ehin fan pa na ombetumi atu akotena ehin fan ombetumi asom kuku anom kaka etumi akọ esan se nsu to ebe 2 hours when o so hu se ampa nsu yiri epe na eba be fa eye ba bia wo no wote ba bi ti se awohye na sefo a otumi se ampa se nsu emuna pe na obi ayam hye obi ayam egu eye ejemu ese na den na eba be koso ewo ye ba bia meti me importem ne ba bia me hye esan se nsu eyade a ne ho odin na nipa bebere so ayo Ghana no de eye efide ndioma ngika bibere agugata mu bibere na hu se ampa se eye gata mu na ho na afi bibere tumi se gata mu ne atwe na afi so no da bia nsu to na se enya kwan entumi fa wa bia se ne fata di nsu yiri eba na nsu yesu ban ne se ne yete ne ye se ne yete no ama Ghana no aye bibia ho no be san se obi aye bola na so so ne bola ede gugata mu na afi gota ne to be choked Nasi yuntumi nya bia na nsu ne emfa ene masa nsu yiri ya no etumi aba ebi so tumi de hyese ya gata se wo man Ghana mu na ya na susa esu ase ni sense o mo hwe ba bi ti se aburuchiri anase amono ne se ne ya gata se tumi ya nti se edan mu na hyasase ase na nsu abeto nyina tumi efa no ekopie ba bia ho se kopia na se ye hwe Ghana gata se ye o Ghana no ma che se susa bebere na ede hye enioma anase ntotoya ampanifo entumi enya ni yi emma nioma pa entumi emma oman Ghana mu eya me se junta de hu se ensuyiri e bi esi oman Ghana mu ede ha bebere e ba Ghana hu se nipa bebere etumi efa mu ahwere omo kwa bebere na hye emma empofo station de ade mpotumi hye esan se na ensu enya babi emfa enti ya wase tumi ko choke o ye 4 station yi enti 4 station mu wono ma na yes a ha ne amane tumi bae junta de ya wro hoda Ghana fo nyina ase bossa eye daya eni ba beredi abobo eni ba bere edi eye ho se edi ho ya se o man kra na ba bia ye du wo ye mpuntu na se ba bia che se ne ba bia ye du ye di 60 and over years e wo ye mpuntu mu no e ba ne se na nsu to kakra bi pe be 2 hours pe no na afi so tumi di nsu yiri ye etumi e ba o man Ghana mu e ko bi mu ba bi ti se awosh ene da koma ne na sefo a aye ade a manfo ati wo mo so mo suru guje me san se so mo hwe se ne ye tie ana se wo hwe lafa e da ho no mo ene nioma nsu a na mo no dan de ne die trenchuro ho no ma omti mu se da bi ni da chi biara no
so omo tena no mo dan dan nyina obo hu se ewu ene ohaw ne amane bebre betumi aba enso yiri ye yade ba ko a Ghana yetumi experience for over a lot of years ha oman Ghana pa nanso ye ensema ye amanfo bizane say so eden pa na Ghana fo ye anase mpanifo ye afa science yiri ho science say ensuo eto ye 2 hours anase 3 hours or Ghana na just say oyini and de bebo ye oman pompuni ye Ghana bebre na say ye ka say fix the country no bebre na eje chire say yan fix ye ho nanso ye hwe se ne ekọ ye hwe se ne oman Ghana ba bia du ye hwe ba bia oman no afa ye hwe ba bia oman no atete aponsa madu a ne twa say ye tumi ye oman ni ye e we nyina kan na ye say fix the country. Yes, fix the country. Nas we bring us and fix it home. That's a country ninja ye, that's a country ninja brania. Yan so I to me better to me a fix it home. In Sweden, ya dear to me as a high at papa. Now so your question be say so. A day no man Ghana, ye a found, a day I'm penny for a found, and share Benny, a queen of Ben, a penny for the go, a queen say, sa in Sweden, ya dear, say soon be to me a top bay 12 hours, to me a tompoma a dear chia. O my anasa uncle formative or mine mushe and to me a homo than the yombo to me at some jumo now more to me sorry will say ampa yeah that's sorry you know is sooner to all right now so you bonny be a was I is suya a toy on into the band because wabobna near to me a team of free buying and go so emra yemo your friend punas and not move for bar the omaya a foam and as a cushion I better so it means as in your padia essay a mouth phone quiet free or monsa and in your my actually or my Ghana no your bed saying etumi nya ni nyina back enti we na ye bi modadwe omo se en so ye to e be 2 hours pe en na memene da no pay en e twa ni ko hwe kaso so kwan so nyina yiri ama ye babi biara bopete babi biara si ama empo babi bia wo se cars empo efa e de etumi e de nipa ekọ eba no si ama babi biara omo tumi enya kwan enkoma enti se nipa be den se nipa efa he no eno de agese ye bisa na afu ye twen na ensuo ni nyina tumi twen efiri kwan mu ansa na nipa tumi atwa kwan no akọ bi omokọ we ye asem ha Ghana fo bisa se empanifo yi se mu sa ne mo ye aden na mo hwe anase den na mo ye mokọ amanfo so aman so na se mokọ hwe ene mo esi wono na mo hwe se ne kuro na efe na se nsu tumi to chepa okuro so na se boni bia tumi si na se Ghana me te na nsu to be don hwere baako don hwere mienu na se tumi tete oman ne pansam ne titi kuro ma kuro nyina tumi be hinya ye basa se ya eden pa na mo pese Ghana fo ye anase wonga atimu timamufo no etumi ye fa ho eno anti no ye se ye ntumi an fix country no na fe nioma nyina etumi nko se ne se na efata enti we ye nioma etwa egu ewo ye oman pompuni Ghana ye de free ye kaso a de som ye Attention TV ahwefo ya to ansem ne so ana ekopie ewo ye nuano muslimi for a camp anase ye kopie mu ewo ye nuano muslim for no mo amse ye woni se omo di omo ye Ramadan ye 30 solid days omo ye si o se omo de be fasting na fe omo tumi atwen aben Allah ye nyankopon ya sa na muslim for a friend no enti no omo fasting no omo ya na che se omo de omo ye mo eto ho ensu onimu aduane so no omo tumi break as omo timer omo break no omo de akodidi enti sa Ramadan ya so no omo wi a omo bi a friend say Eid al-Fitr anasa omo afashe omo di after Ramadan no your friend say Eid al-Fitr na sa Eid al-Fitr no omo tumi sie mu ebo empire se edit da onyame say Allah ya da se fasting ye nyina wabo mode aboa ye akoso ahwe so na wamaya hoden na yetumi ede agina se ye nso so yetumi ya fasting abedu ba bi ni mpempen so abedu omo wi ana afi omo de party nchechirinchi ato aso ntino edu sada na owura ba bibiara ye muslim ni fie bia obetumi enya aduane adi bi so okrom timbe chichenam emo biara tumi enya bi every affiliate champion anti way so and then so na say bosumi no and almost start here na April no start here almost started 13th April na almost the baba we ye 12 March May ya 12 May ya no na ye papa and as on papa omo down no aye Owura Sheikh Dr. Usman Nuhu Shaributu chere se ba me se Ramadan no ye the baba we ye na mo se ne ye na previously ye no and I first year no years abetwam se ne tumi siemu e won national tumi bompae eda onyankopon ase se wotumi amai sa ahoden no ene de ehia nyina ye tumi de fast na afi tumi call regionals and as you tumi call important tumi ko bom ekohia no wo se this time around tumi ema so
tense ne tietia ne sɛ ɔmo hwɛ a COVID-19 no anase aban ne de enhye bibire aba sɛ ɛwɔ sɛ nipa bibire nhia mu no yade a betumi de yare na akɔsoro anase be ma yare na hompo ne mu enti no a nipa dodo hia no yade a ni sɛ yetumi hia saa enti eba ne sɛ nipa dom bibire na be hia anase muslimfo no ɔmbɛhyia no mbɔ mpa bibire duro saa na ebetumi de yare na hompo ne mu akɔsoro enti no ayɛ Sheikh Shaributu kyerɛ sɛ obi biara enye ewo local na se wan ka se community awo no utumi esia ono mo na motumi abɔ mpa mosque amwo mu na afei so ye kakra mu fie na motumi hia na mo bɔ mpa no so betumi aboa na afei so san kyerɛ mu ewo ye press release ode ban ne se ba ne se mu hia mu sa na ya motumi mbɔ moden na afei no ennioma na se yishaya efa COVID-19 se mo hye mu nose mask na motumi ahoro mo nsa motumi isu sanitizers no ayade no so mo hwɛ na afei ennioma nyina motumi enhye na entumi embra mu sene esene fata wo kire mu se saa nneoma nyina betumi aboa na afi aban ekon opese wokon etia COVID-19 no ne nyina atumi aboa na etumi akon na sene be ya yenso betumi edi saa COVID-19 yeso enhye na afi ede yare no atumi aba efom sene ya ese efata Sheikh Shaributu se sene ye afase ne yebedi no yembo moden ase nneoma ya aban de atokwan mu se saa da no edu a yenhia bebre nyenhwe ne mbomodin ase an won a obedi saura edo fetel no ombekoso abomodin se ennioma nyina no ombekoso ahwe se ne be ya ni nyina ebetumi akoso ayefefe se ne ese na efata ti we ene ensema ye Sheikh Shaributu ede eto ye muslimni efo anim se monhwe na monkoso endi sa yense ya aban de agukwan mu se kosi se ye COVID-19 betwam ye bekoso adi so no yenso yeni so sa se ne ese na efata enti wo hwe ye release ya ene da woni ma echeche ensema mekai emu ye toa ensem ne so a ye ebem se edo feto ya by aban aseda so ede asiwo se on the 13th of May ade a waseda ye ne say a public holiday aye ode boana fi obi biara we muslim na opese celebrate sa edo fete on pre no se okwadwuma ba na se bia sa obetwa obi abere so na se Thursday yido a obi antena fie one ne yire ne ma onbo mode antumi ndi edo fete no antumi ndi ne yie na afi na ani je on pese o mogye antumi engine nyina se ne se na ifata na afi no onipa biara na se muzamni bia hu se ampa ye tumi ye fasting for 30 solid days no one day no ye aban asan e de amaye se yuntumi endi sa ye afashe ni yuntumi ndi ne yie a ene we na ensema aban so e to ye muzamni fo anim ne se sa da ye nyina ye amai anaso man ba ko no ye nja ba ko ye ntumi nka se ye Christopher di a betumi amom holiday na mozambi fo di a ye ntumi nka se ye mom holiday da bi ye nyina ye nipa ba ko eti o man mu de mo so mu di ye ma fa se twase ye mo etumi mo public holiday onipa bia betumi edi age nani edi asepe no se ne esena efata enti we ensem a ye de besom ene anope e wa Attention TV medi ameje so Franco Ku Asante ye san kai mo se Attention TV ene wa pabibire ne ahye ede ama se mpo wo pese ye bo ye wo niam a wodi hu ye dwa hu dawuro ema wa Attention TV ye numbers no atwagu our screen no so obetumi afre numbers na afi ye betumi afa ye advert bia pese ye bo ma na afi etumi eton wo niam a wo pese wodi hu dwa ye betumi abon dawuro eso ede ama say event say bibiara wo pese wo ye no obetumi afre na afi wo ne ye di hu komo na afi so etumi abetwa ho ye mfoni ede aba to TV so ede ama nipa nyina hu sene esena efata meda se wo hwe Attention TV